Everything for me will be a kwaba so Jaman Scafi so and so Jaman TV so subscribe to channel no mame. Like video no share said a bear only be and so sabakan video ni be in 18 day abon. Yes, Ebusia and a Thursday near here the offer on a game no Nla Vag Thursday. Near here set up a Vag Thursday na board event number 34. And so 236 36. We are now double 3 4 box. We are not the single 8 abeshasi or 4 box. Into a way there was yamfa event enkudi. Yamfa event enkudi. Now event is on once we 4 box numbers no. So we 36 4 box, 33 4 box, single 8 4 box. Into a way there you befa 81 as a free ball edaho. So and at same time 36 no be kanta be 81. So the 81 the be 13 ewo line so. Tin so pay me event na no 13 81 and so etwa no 2 direct ewo so. Ya hwe current na. Oba current na say no be no. Iti event 187 over 236 36. We are now amount 33 4 box. We are single 8 4 box. So nti we dia osi emfa event enkudi na event so said me kan no pay me na because event ye 1381 no penny free so nti obetimi pay me for some insurance be. Okay, so then here second setup and also a transfer from golden souvenir event number 1694 and also to 30 1 2 3 no about to 28 we are now 76 76 we are now 64 64 we are 36 and we there was it 76 yenye nemra eyina ba dia de kutwa 60 32 60 32 60 32 we 2 dalet pa strong 2 dalet pa ne yemfani agro 60 32 am I confirm it the amount before then yemfe current of this setup no. 30 number to my event number 184 30 1 2 3 no about 28 we are normal 76 we are 64 64 we are no about 36 36. Yes nti we there was yemfa event enkodi yemfa event enkodi na before say be last setup no Obusia me kai wo se wo pese wutwa any NLA game a emfa ba bia so beba so jama ya kachi ha ni etwa games dia ma kama. Okay, so 505992122555 our sister Selena be here etwa ma kama 502468984449 so a bla for star so be here etwa ma 025665461 sister Linda and 0544 237828 and so bla Vincent on be here no more kama tana so jaman mi ankasa so me number ni 0593673300 and so o de send me a me here no metwa ma na o pe wo lucky POS machine ana o pe app e wo phone so a contact me so jaman also o pe wo lucky machine and as app and also be contact me. My number is 0593673300 na me di hu dwuma e di ama kama and run machine also e bi be banyambo next week. Yes, wa open run machine also let me aba mama register wa to hono kama said e buy ya no onsa ebeka. Okay, now ebusian here second setup no for 6032 na yan here setup we and also a transfer from Monday special event number 515 in so to 30 na was 77 our machine we are pe normal 57 we are 9 no 743 our machine we are 57 onyimra we are almost 2525 we are pe no be my single 2 and so kama into we there was yamfa event enkudi yamfa event enkudi na we event so we call na ya 3260 no na eguso ho kama
nso wɔ hɔ no kama. Yes, nti wo pɛ me event na no wɔ 3260 atwa no 2 direct ɛwɔ so. Abusua pɛ me event yi na ɛso bɛtɔ. Yes, ɛso bɛtɔ. Nti wohwɛ wei a ɔbɛyi wei center, ɔbɛyi wei second. Nti 32 against 1 to 90. Yɛmfa ntwa 60 as 2 direct. Yɛmhwɛ current of this setup no nso ɛ. Ɔno nso ɛbɛhyehyɛ no wɔ 184 no hɔ nom 30 na wasɛ wɔ 77. So nti owie pɛ ɛna ɔbɛto 57. Owie asan 9. Owie 57 no yɛnyi ne mmla. So nti owie pɛ ɛna ɔbɛto 25. Owie ɔmfa san to mehyɛ aseɛ. So nti owie deɛ a ɔsɛ yɛnkotwa 3260. Nti wobɛhu sɛ 77 wei starting of the plan 77 no ɔmɛka ntakora na 32 na ɛda mu wɔ hɔ kama. Yes, nti 3260 yɛmfa ni agorɔ koraa wɔ hɔ no ɛnɛ. Yes, nti sei na yɛbɛnya for a full game no. Yes, on sɛ 60-32 no egu both event so. Nti no yɛba abɛnya 8 numbers pair ne yɛde 1381 no yɛpɛkɛ ne first setup no so no ne yɛde awɔ no. Yes, ne yɛbɛyi yɛ best 5. Yes, ne yɛyi yɛ best 3 ne akɔ for yɛ 2 direct 3260. Yɛbɛkɔ for 32 as a free banker nso ɛwɔ hɔ. Yes, na kyerɛ sɛ ɛno nso ɛno no ɛte sei na yɛbɛnya for yɛ full game no. Yes, na wofa game na no aba ne ahwɛ atwa ama wo kama. Yes, baabi a wotwa a wonim sɛ wonya win a assurance 100% sɛ wo nsa bɛka wo sika no. Yes, aha no mo so gyama yɛakakye a bla ne yɛntwa game no. Nti pɛkɛ numbers no na ɛfa bla ne yɛntwa ma kama. Nyame nka ho ɔmɛ nkwatente ahoɔden wɔ mu. Bye.